Hello, Nana, me mo akye anɔpa yi. Megye wo so, me nua. Nana, wo pɔm te sɛn? Ah, ɔbɔ adeɛ de akyɛ anɔpa yi nti, agya yɛkɔ akɔdi paa kakra. Ate. Wada ma kɛgye tia gya yi tɔ mu yi yɛdidi ho nkɔmɔ a na mokɔ atenaseɛ ɛyɛ board na mode nsɛm bi ato dwa. Ɛwom sɛ yɛatwerɛ no krataa so deɛ, nanso so ɛyɛ borɔfo. Ka wadaworo ma wobɛtumi ati mu ama me maame nom ne me nuanom ne m'adɔfo a ɛwɔ kɛgye tia ne ɛhunu mu nhyehyɛeɛ ne ntotoeɛ a moayɛ no yie paa. Wadaworo ma ɛno nti na anɔpa yi so mpa yɛafrɛ wɔ. Onua, meda ase bebree na mekyia wo tiefoɔ ne wahwɛfoɔ. Ayɛmmerɛ biara obi bɛhu sɛ press release no yɛ Kumasi Metropolitan Authority. Nanso so ade nti na Nana Gye Anim Boakye na asan? Deɛ ɛdi kan, sɛdeɛ yɛn nyinaa anim no anaa ebi ateɛ no, 2014 ɛna Parliament ɛpaase bill sɛ ɛsɛ sɛ yɛsi Kejetia edwa no. Ɛsɛ sɛ yɛsi dwa no. Nti edwa no mu no, na yɛsɛ yɛhia asase a yɛde bɛyɛ collateral. Ɔpem so Ɔsantehene na yɛde asase no maaɛ. Nti first phase no ɛna yɛ Kejetia a yɛ $259 million. Second phase yi ɛna yɛwura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo so yɛ €248 million. Nti saa na ɛteɛ. Nti yɛwieɛ no ɛna yɛ sɛ esi yɛ board. Nti board no ɛna mayor no a ɔyɛ KMA na ɔyɛ client no, ɔno yɛ chairman. Ɛna me meyɛ asase me gyina ma yɛwura no meyɛ vice. Nti yɛ board a yɛwɔ adwadifoɔ a wɔn ka Kejetia ne Central Market nyɛ representatives, ɛna Minister of Finance ɛne yɛn nyinaa yɛwɔ so. Na deɛ aba ne sɛ Wukuada ɛna asɛm yi siiɛ. Nti Yawada yɛ papa regional minister baa hɔ ɛna ɔkɔkaa sɛ 3 days ne yɛmfa nhwɛ deɛ mu teɛ. Yɛ nso so ɛyɛyɛ naa na yɛfɛ sɛ ɛfiri baabi baabi no, yɛn nyinaa yɛbɛhyia Fiada a ɔno abɔ obi amo a ɔno represent local government ɛne yɛn nyinaa yɛbaa. Nti yɛdii ka baa ne yɛkɔɔ yɛ papa naa so ɛkɔkɔkyea no, ɛna yɛ so yɛmaa no sɛ deɛ aba ni. Nti sɛdeɛ wohu yɛ no, board no ɛne management ɛbaa Kejetia. Yɛbaa yɛbɛnya briefing no, ɛna hɔ a yɛgyina so yɛ board meeting. Yɛyɛ board meeting no ɛna yɛde baa sɛ the structural integrity no is the first place a ɛsɛ sɛ yɛtumi ɛhwɛ ɛho adeɛ. Ɔpanyin, deɛ eti ɛte saa ne sɛ first floor no nyinaa no ɛyɛ 3,545 shops and stores, apata ɛne store ɛna ɛwɔ hɔ 3,545. 579 ɛna ɛyɛ saa enclave no ɛpɔ no a yɛ project sɛ yɛwie Central Market a yɛde hɔ bɛbom, ɛne yɛ 579. Saa 579 no, emu 33 ɛna te ɛsɛ edwere bɛɛ, ɛna emu 53 ɛna ate sɛ yɛbu pono anaa yɛbu baabi sɛ de bɛyɛ firefoɔ no bɛkɔ hɔ. Nti wɔn de saa assessment wei brɛ yɛn no, ɛna yɛka sɛ baabi a wote aseɛ na wamama pɔɔ so na wabisa question. Nana, kɔ so. Nti ɛyɛ saa no a wɔn maa saa briefing no, ɛna ɛsɛ one ɛsɛ yɛhwɛ CCTV no deɛ da nkyɛn ne yɛhunu the cause and effect. Ɛne deɛ ɛnyɛ issue. Yɛkɔ CCTV no hɔ, yɛbɛtumi ahunu deɛ ɛma asɛm no nyinaa baeɛ. Na mmom deɛ ɛhia ne sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nua no bɛte aseɛ no, ɔpanyin, yɛte sɛ wowɔ aborosan ɛfam first floor, second floor, ɛna kaa bi abɛbɔ pillar ne baako ɛna ama baabi abo ɛdan bi wɔ hɔ. Ti asɛm a yɛka nyinaa ne sɛ ɛbɔɔ dan no, concrete ne nko ara na aka anaa nyɛmea biara no aka iron rods no a ɛbɛma saa weight na ɛwɔ second floor no yɛahwɛ yi adaakye no ebɛtumi abu ama wɔn nyinaa a wɔwɔ first floor no aka wɔn mu. Ɛno ne structural integrity, because adeɛ no a yɛyɛ no nyinaa no ɛyɛ steel structure. That's right. Eti egya no baayɛ no, ɛna yɛbisa sɛ saa 33 area na ɛsɛ dwerɛbɛɛ no aka steel bolt no bi anaa sɛ aka bolt no bi ama na alu so a ɛyɛ sɛ contractor, fortunately ɔyɛ adwuma Central Market, ɔhwɛ man. Two, electrical wire no a yɛpaase yɛ no ayɛ mmea biara no bi a aha floor no pɛ, but ebi yɛ toa so ma no kɔduru baabi a ɛno nso yɛ spark a ɛbɛtuma blow. Eti ne nyinaa ne saa nneɛma no a yɛfrɛ consultant ne contractor no sɛ wɔn mmiɛntena ase. Te ne memenda ɛna wɔn nso so gyina so ɛyɛ meeting ne NADMO ne fire service foɔ no nyinaa sɛ wɔn nso hwɛ mmea ho sɛ Sɛn na ɛte? Ne nyinaa mu na wɔn se gye sɛ Adwoada ɛna wɔn bɛtumi ama yɛ assessment ama yɛhunu sɛ yɛbɛtumi abie dwa no anaa yɛntumi mmie dwa no. Ne no a yɛde baeɛ no, yɛsɛ neɛ while waiting ne deɛ Kwabi sɛ wɔde report no bɛma yɛn na yɛbɛhunu sɛ biribiara yɛ kama, gye sɛ saa 579 enclave no ɛne 33 ne dabrɛ pɛ ɛna ebi a ɛne yɛntumi nyɛ hwee, na sɛ 33 ne deɛ ɛyɛ complete construction, na mmom baabi a aka biara no, ebi a 579 foɔ no, yɛbɛtumi ate mo kanea afiri, because seesei no baabi a kanea yɛ adwuma ɛna yɛyi 579 ne dabrɛ no pɛ. Nti sɛ obi te baabi na ɔsɛ mita baako pɛ na ɛwɔ dwom hɔ nyinaa, ɛno bi ne ne saa nkontompo ayɛ nom te ɔmo twa, because mita baako pɛ deɛ a esi dan na baabi nyinaa yɛ adwuma na baabi ni hɔ, ɛno deɛ ɛnyɛ hɔ no asɛm. Yɛ de yɛasɛm a yɛka nyinaa ne sɛ until we have the report from NADMO, fire service, the consultant and the contractor, ɛnnɛ no ɔmo mi yɛn hold on na sɛ report no bɛmi yɛtumi akyerɛ sɛ enwuma a mo ba abɛyɛ yi ebedi one day, 2 day, 3 days, afei yɛbie ɛno. Na ɛnɛ mu a agya yɛ nua adwadifoɔ no nte ase a wahu sɛ ɔmo nso akɔyɛ press release bi a yɛka no saa. Na nana, kyerɛ sɛ wo nsɛm nyinaa akɔwie sɛ baabi a ɛhɔ hye koraa dwerebɛn no deɛ, 33 no ɛyɛ complete construction, na mmom 579 no waya bi atete wɔ baabi nom ne nneɛma bi a sɛ moanhwɛ yie na mobie to mu a, na ɛno nso so obi kɔtia so a yoyo ne bɛba. Ɛyɛ. First and second floor no a ɛnsɛeɛ no, masɛm nyinaa ne sɛ moma naawɔtwe na mahwɛ sɛ biribiara tɔ yie ansa. Ɛnnɛ kɔsi naawɔtwe sɛ bi ebi ebi bɛnyɛ naawɔtwe koraa sɛ nnɛ no wɔn de ba no, wɔn sɛ structure integrity no kyerɛ sɛ ɛyɛ affect baabi a ɔpanyin deɛ ne sɛ the good thing ama contractor yɛ adwuma no sɛ ɛyi biara no wɔ ne concrete ansa na sheet no wɔ so, but egya hyehyɛ ne ba no te sɛ deɛ wahu sɛ bi a block egya kana ɛtumi yɛ mu eti ebebisa sɛ the inferno no ɛte sɛ affect concrete slab na so wɔn ba no sɛ ɛyɛ affect concrete slab a, that means sɛ biribiara ni hɔ a ɛbɛka second floor fɔ na ebi a egya ne heat no anan ne wire bi ɛwɔ mu ɛna ama no akɔ akɔtoa biribi so ɔhɔ, because deɛ yɛyɛ nyinaa ne sɛ yɛwie a CCTV deɛ ne deɛ ɛno deɛ nka ho, because sɛ ɔkae a, sɛdeɛ esisi egya no, yɛsi egya no sɛ fire bi ɛba store bi mu a, ɛsɛ sprinklers ne nko aba ne tiri dum no sɛ na shop baako anadwo maame no kɔ 7 o'clock, ɛlimit to hɔ nko a. Adan nti na wei deɛ by extension no etumi pia abɔnten na ɛsisi biribi biara ne nyinaa yɛ questions a obi yɛ ka bi, firefoɔ ka bi sɛ o biribi bi na ɛbaa yɛ nti wei ka wei na wei ka, ɛnyɛ no na yɛka. Yɛhu yɛ CCTV ne yɛnya the electromechanical report a ɛkyerɛ sɛ yɛ running wires wei no ɛkɔtoa wei so no affect no na yɛayɛ bie. Eti sɛ wɔn de ba yɛ nnɛ na wɔn sɛ the first and second floor ɛyɛ okay, kondoni no deɛ 579 yɛntumi nte wire no neɛ wɔn a wɔ hɔ a wɔn wɔ Central Market na wɔn aba abɛyɛ atoa so dɛ neɛ 33 deɛ indefinite kɔpɛ sɛ yɛbɛsi no complete, but deɛ aka deɛ ɛsɛ yɛtumi safeguard the 3,545 foɔ na wɔn wɔ the whole floor and within the 579 out of the 33 a wɔn nso so ɛwɔ within the block. Ama ahene mɛda ase anɔpɛ na agye ne mboaten. Nso mɛda ase ne nuadɔ ɛne saa dabrɛ ne berɛ gyina mo meyɛ hunu nkɔmmɔ a ɛkɔ so. Meda ase pii na ama ahene na mote ne nka no representing Ɔpemsɔ Seitu Ababio Nana Asantehene ɛwɔ ɛyɛ Kejetia dwumadi a ɛkɔ soɔ, ɛna mafrɛ no anɔpɛ a wakyerɛkyerɛ nneɛma sɛ ne yɛ a kɔntratafoɔ ba no ɔmo ka sɛ 3000 mo a mo deɛ anka no, ɔmo gye di sɛ ebɛtumi abie a ɔmo bɛyɛ another announcement, nti mo obiara mpepere ne ho sɛ na kyenkyena a yɛdeɛ yɛ store anka ne ade structural integrity ɔka no, ebi a ne dan no baabi anane anaasɛ biribi akɔtɔ kyema wɔ hɔnom, yɛbie na mo kɔbɔ wura mu sesi a na another oyɛ ne ba a yɛnia bɛsa asɔre saa dɛn na ɔmo bie yɛ ɛna ɔmo antwɛn. Me maamefoɔ no bebree frɛ me a akɔsoa ɔmo ahene yɛ yɛdwa die.